Mpaebɔ yɛ aduro papapa a wotumi sɛ ɛtumi boa ma nipa ɛtumi kɔ anim dan de nyinaa. Wotumi sɛ ɛwɔ wiase koraa no amɔ mpaeɛ agye sɛ baabi a nam koraa nkyɛ sɛ amfa yie. Wotumi sɛ Muslimfoɔ so nya daagye bɔ mpaeɛ paa. Ɛba mpaebɔ a, motumi bɔ mpaeɛ a five times a day. Wotumi sɛ baabiaa mpo ne time so a na ɛwɔ sɛ wotumi gyina na afei wokɔbɔ wɔkɔbɔ mpaeɛ. Nsuo na wobɛnya na wɔde abɔ mpaeɛ fɛɛfɛ na biribiara yɛ kama kama kama. Wɔanya bi koraa na anwea a ɛyɛ Koran no kyerɛ sɛ woanya bi na wonya anwea a wode baabi na kyerɛ sɛ wotumi sɛ nsuo ni hɔ a na wonya anwea akra wobɛtumi de ayɛ na biribiara yɛ kama. Ɛnti mpaebɔ deɛ, Onyankopɔn koraa no ɔfeeli mpaebɔ. Dan de nyinaa ɔse pray without ceasing, kyerɛ sɛ wɔ sɛ wodwa mpaeɛ na wotumi sɛ yes, na kyerɛ sɛ mpaebɔ no yɛ adeɛ a wotumi sɛ ɛyɛ clean. Na ɛba mpaebɔ a, matumi ahu adeɛ baako a ɛwɔ ho. Wotumi sɛ ɛba aborɔfo no sɛdeɛ wɔbɔ mpaeɛ, Akristofoɔ sɛdeɛ yɛbɔ mpaeɛ, na wotumi hwɛ, yɛhwɛ Africa na yɛhwɛ sɛdeɛ yɛbɔ mpaeɛ fa na yɛhwɛ sɛdeɛ aborɔfo no bɔ mpaeɛ fa, ɛyɛ na yɛ different. Wotumi sɛ oburoni bɔ mpaeɛ a, wotumi sɛ gentle, wɔnam hɔ koraa ne nsa hyɛ ne botɔ, wotumi sɛ ɔne Nyame bɔ nkɔmmɔ baako baako. "God, you know that I need this and then do it for me." Nti sɛ wɔwie ne mpaebɔ, "Oh God, tomorrow I'm going to school, provide for me." Wɔwie ne mpaebɔ. Na ɛba Africa deɛ, wotumi sɛ yes, yɛtumi ɛko ɛyɛ taekwondo nyina wɔ mu. Mpaebɔ no ebi wɔ na wɔn atumi sɛ Chuck Norris nyinaa piepie mu. Ɛna sɛ kura atumi sɛ videos bi ɛtɔ abɔnten, atumi sɛ nkrante nyinaa pie mu a yɛatwa sika ate sɛ wotumi sɛ wɔtamfo no yɛsɔ mu a ne si nyinaa bɛdwiri. Atwerɛ bi etumi asɔfoɔ tumi ka sɛ montɔ cane mmra, na mode cane ne ba bɛdu, atumi sɛ yes, ɛmfea na ɛkɔ nipa wedeɛ mu ankasa. Wotumi sɛ bi tumi tu kɔ soro hwea hoa hoa te sɛ yɛko Chinese nyinaa wɔ mu. Atumi sɛ yɛtumi ku ɔtamfo. Ɔtamfo deɛ, ɔbrɛ o. Satan, baabi a obi a wɔsɛ woba na afei bɛsɛ nkɔpɔ Nyame kyɛw na wotɔ wo, ɛsiane sɛ baabi a adu no, Africa deɛ, ba sɛ ɛku deɛ a, ɛyɛ a na ɛyɛ critical papaapa. Wotumi sɛ mpaebɔ no yɛwɔ mu degrees paa, yɛwɔ mu degrees. Ɛtɔrɔ bi a ɛtumi aka kyerɛ wo sɛ o momfa ɛboɔ mmra. Ɛboɔ no nya bɛdu pɛ, yɛso mo bra geegyi baabi biara. Wotumi sɛ watamfoɔ no yɛ steady na ɛto fɔ a no kyɛ sɛ ɛkɔtɔɔ pɛ no kyɛ sɛ watamfo no tumi aku no. Nti no wotumi sɛ saa nneɛma no nkyerɛkyerɛ nyinaa no bebree wɔnom a wotumi sɛ ɛba Africa a na ɛde mu tintiman paa na wɔkɔ aburokyire deɛ a, dabi dabi, saa nkyerɛ no ɛni hɔ. Ɔmo wɔ style mbɔ mpaeɛ tons a ɔka ne fine. Wotumi sɛ wɔnam koraa sɛ wɔne obi na ɛbɔ nkɔmmɔ nti nanso wɔne Nyame akasa wie. Ɛnka saa na ɛwɔ sɛ nka ɛbɔ mpaeɛ, nanso ɛbɛdu Africa deɛ, ɛyɛ different. Video bi a ɛtwa gu ɛwɔ social media na ɛyɛ nwanwa atam abɛto ɛyɛ mfidie so, ɛpɛ sɛ wɔn nso ɔhwɛ bi a, wotumi sɛ woman bi ɛɛbɔ mpaeɛ paa na mpaeɛ na ɔbɔ n'ani abere. Mpaeɛ na ɛbɔ no ɛkyerɛ sɛ papa woman no, baabi a ɔdu no, baabi a ɔnam no, ɛyɛ baabi a ɛnyɛ. Wotumi sɛ ne life no ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ wotumi restructure ne yie, ɛwɔ sɛ wotumi de to yie. Nti video mu no sɛ deɛ ɔdi anim no, wotumi sɛ wɔn nso bɔ ne tongues fɛfɛɛfɛ. Ɔbɔ ne tongues a, wotumi sɛ ɔka ne tongues paa. Na ɔbaa no deɛ, sɛdeɛ n'ani abere no, akwalaa hyɛ n'akyi nanso wɔnkɛɛ akwalaa no koraa ne. Nti wotumi sɛ ne wɔreto ne nsa sɛ deɛ wɔretwa karat no hɛn ne nsa no ɛkɔ basa no, wɔpiapia hɛn ne wɔtwa. Wotumi sɛ ɛkyɛ akwa maame n'ani abere a, wotumi sɛ deɛ wɔrebɔ mpaeɛ no yɛ adeɛ ɛyɛ critical paa sɛ Nyame amfa ma na wanhwɛ a, ɔne Nyame koraa bɛyɛ aka. Nyame amfa ma no paa sɛ after mpaeɛ paa sɛ wɔne Nyame tentam sei paa ne Nyame amfa ma no a, wanhwɛ a, wobɛtumi aka sɛ Nyame sɛ papa, mpaeɛ ama dwagu wiase paa asase so a wɔmfa deɛ mepɛ maa me adeɛ a kyerɛ sɛ wanya wanya ade, wanya ade, wanya ade koraa a kyerɛ sɛ wotumi sɛ video no ɛyɛ adeɛ a atwa agu wɔ ɛyɛ kasamfidie no afɔ news papaapa. Yɛhwɛ video no kakra na afei yɛmbra. Sɛdeɛ ɛkɔ, maame n'ani abere paa, maame n'ani abere papapapa. Wotumi sɛ hwɛ masa, don't try. Wo try sɛ wobɛ wobɛ stam na sɛ obi koraa fa n'anim a, wanhwɛ ano a wagu ano ɛbɛyɛ karat koraa. Chinafoɔ na sɛ wode wobɛtumi ho sɛ ɔnam wiem no wɔba ɔso hu sɛneɛ sɛ ne maame no to ne nsa no a, ɛkyɛ sɛ asɛ de wayɛ training bi koraa ofie na wotumi sɛ wɔkye no wasan pia kɔte no. Kyɛ sɛ wotumi sɛ exchange paa, yɛ exchange ɛyɛ spiritual things. Wei ɛho mu nsɛm nti yɛnka no bebree. Wɔne ɔno ankasa Nyankopɔn ntam nsɛm, wɔtumi sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ ɛfɛ papaapa na wotumi sɛ n'ani abere. Na nsɛm a yɛbisa ne sɛ, Africa no, sɛn ne yɛn mpaebɔ no yɛte aseɛ fa? Because yɛtumi hu sɛ ɛtɔrɔ bi a, sɛnea yɛbɔ yɛn mpaeɛ ne fa no ne nka wɔ sɛ Nyame yi ano paa ntɛntɛntɛntɛm. Ɛna most of times koraa no, Africans, ɛba sɛ akwadwosɛm a yɛdi kan papaapa. Wotumi kɔpie mu wɔ China. Chinafoɔ, yɛmbisa sɛ asɔre sɛn na ɛhɔ no? Asɔre a wɔwɔ yɛ ketewa bi, nanso da bi wɔn kɔ wɔn anim. Adɛn nti? Ɛsiane sɛ wɔn abɔ mmɔden sɛ wɔbɛhu nyansa, ahu nimdeɛ, apɛ nimdeɛ akyiri kwan, ayusu nimdeɛ no de abɔ bra. Ɛnyɛ sɛ wobɛsɔre sɛ wokɔtena asɔre fie nko a ɛne adwuma Onyankopɔn kaa sɛ wowɔ botae, wowɔ botae nti a woba asase yi so. Enti no mpaeɛ deɛ wobɛbɔ, nanso wobɔ mpaeɛ no na woakɔ so de wo nsa ayɛ adwuma na biribiara atumi akɔ fɛfɛɛfɛ na aboa ano. Yɛtoa nsɛm no so deɛ, yɛbɔ mpaeɛ wie saa de na ɛyɛ offering time, na kyerɛ sɛ wotumi sɛ baabi a ɛdu no kyerɛ sɛ yɛbɛto correction anaa ɛɛ monto like 1 1 cedi obiara mfa ne deɛ mmra, wopɛ so a 10 cedi, 20 Ghana, 100 Ghana, 200 Ghana, wobɛtumi de abɛto mu fɛfɛɛfɛ na afei biribi atumi akɔ kama. Ɛnti no yɛwie saa na afei yɛto offering, ah yɛto offering wie na ɛwɔ sɛ ɛwɔ sɛ usher tumi bɔ mmɔden kɔtam sika no na afei ɔde kɔhyɛ dan mu ko a na afei ɔtumi kenkan sika no. Wotumi sɛ yɛbɔ yɛbɔ anaasɛ yɛto correction wie a, yɛgyegye nka kakra kakra na sɛ yɛde boa no obiara de kakra ba Awurade mede brɛ wo hɛn yɛde ba fie na afei yɛde brɛ Nyame sɛ ɛsiane sɛ nneɛma a wayɛ no ɛdɔɔso. Ebi wɔ koraa na yɛfrɛ biribi sɛ seed, ɔtumi ɛka nneɛma bi ɛha no na afei ɔde agu sika nso afei ɔde ato offering bowl mu na afei yɛtumi atam de akɔ na afei yɛtumi akɔkan sika no na afei yɛde ama onipa a ɛwɔ sɛ yɛde ma no. Na video bi a ɛretwa gu no wotumi no sɛ ɛɛ ɔhyɛ ya yɛatumi abɔ mmɔden ato offering awie mm fɛfɛɛfɛ obiara to santen yɛbɔ mpae wie sɛnea ɛko karate yi yɛwie afei yɛatumi ato yɛ offering fɛfɛɛfɛ a yɛde aba sɛ o wɔ Nyame adeɛ ebisa yɛ yɛpɛ sɛ yɛsi ano anaasɛ yɛpɛ sɛ yɛde seed bi ɛto so na ɛkyerɛ sɛ ampa yɛni abere sɛ wɔ sɛ wɔyɛ adeɛ no ma yɛn. Na ɛɛ ɔhyɛ yi bɔ mmɔden tam sika yi a wotumi sɛ yɛhwɛ gu basket mu kakra a wɔde wura dan mu a kyerɛ sɛ wohunu sɛ ɛɛ nka baabi a adu yi deɛ wohwie gu fam saa deɛ a hmm na afei no bɛbɔ mmɔden na afei wotumi ateretere sika no mu 1 cedi a wode agu ha, 2 cedi agu ha, 3 cedi deɛ a, 5 cedi na 6 cedi ɛde sika no deɛ, the varieties ɛwɔ mu biara kyerɛ sɛ wɔtumi aseparate na bi atumi ayɛ kama na afei wɔtumi ahu sɛ ampa oh sika ɛnyaeɛ no sei na ɛbɛkɔsi, sei na ɛfa no ɛha sɛ yɛbobɔ ano a na yɛde nyina bobɔ mu a sei na ɛbɛkɔsi. Na video mu deɛ ɔbaa no anyɛ ne saa ɔhyɛ no wɔdi no ɔno deɛ wɔse wɔno deɛ wɔkyɛke ne deɛ first, nyɛ God first, nyɛ Nyame first koraa daabi, yɛntumi nkɔ ne saa ma menkyɛke me deɛ first. Enti sika no wɔnya hwɛ gu fam hɔ a na kyerɛ sɛ wotumi no sɛ wɔhwɛ mu ayɛ selection selection, nyɛ sɛ ebi a ɔyi nketewa no wɔ mu na ka ɛɛ mpo akɛseɛ no yɛde ama ɔsɔfoɔ na anya asɔfoɔ ahyira so na kyerɛ sɛ nhyira no abɛyɛ kɛse. Wɔhwɛ mu a kyerɛ sɛ yɛtumi sɛ sika no sɛ 200 Ghana na ɛso mu a wɔyi ɛno nko ara, wɔyi kakra na afei wɔde ahyɛ wɔabie ɛyɛ nnofo kakra wɔde ahyɛ ɔhwee na afei wasan abɔ mu a na wahwɛ selection no na waba n'akyi ara sɛ obi ba na kyerɛ sɛ wasɔre wapɔ so hɔ nom na wasan toa so ayɛ selection kakra na afei otumi yɛ sika no ɛmu dwen na afei wɔsan de ahyɛ baabi a ɛwɔ sɛ ɛhyɛ. Na wei na owie na afei ansa na wɔrekɔ frɛ obi sɛ o mo bɛboa no afei ntumi nka sika no na biribi a ntumi nkɔ yɛ. Wotumi sɛ video no etwa gu no ɛyɛ adeɛ a wotumi sɛ nyamra nsɛm a ɔhyɛ yi edi yɛ paa wɔ asɔre fie a kyerɛ sɛ wɔtumi atwa gu a wotumi sɛ ɛyɛ adeɛ no yɛ nya papaapa. Yɛnim sɛ asɔre deɛ yɛkɔ asɔre a Onyame anim deɛ yɛde liberation ɛkɔ an sɛ wobɛnya mfahodie na afei so no wasan anya ɛyɛ nhyira ne nyinaa ka ho ɛna ɛbɔ ano nti a yɛtumi ɛkɔpie Onyankopɔn anim. Na wei deɛ wotumi sɛ nyamera nsɛm wei paa wadi deɛ Onyame pɛ na ɛbɛtumi abu no atɛn ɛsiane sɛ nneɛma a wɔyɛ yi ɛyɛ adeɛ a kyerɛ sɛ nsɔni ɛyɛ adeɛ a nsɔni koraa. Wo deɛ woato offering na kyerɛ sɛ wobɛyi a ɛɛ na wɔsɛ wonto offering koraa sɛ nyɛ force na wɔtumi abɔ mmɔden nkurɔfoɔ ato wɔn offering na awie na wɔtumi abɔ mmɔden afa offering yi afiri ɛyɛ ɛyɛ baabi a wɔsɛ yɛde firi na afei wode akɔ dan mu na wokɔ wie sika yi. Sister, sister, sɛ nyɛ nnome na ɛbaa so ɛdɛn bio mu? Na afei nso wotumi sɛ amanfoɔ kasa ho paa sɛ adɛn akɔm de gɛ yi anaa? Adɛn asɔfo ntua ne ka anaa? Wotumi sɛ questions no dɔɔso bebree. Nanso no, sɛ yɛtua ka o, sɛ yɛntua ka o, Onyame adwuma na woyɛ. Onyame adwuma na hwɛ na wode akɔ so no deɛ wɔ mu saa. Nanso no, woyɛ adwuma no hunu sɛ adwuma no a woyɛ no, woyɛ ama Nyame. Woyɛ nso de aboa ho. Sɛ sɛ yɛakye wo camera asɔ mu yi, ɛɛ sɛ na wobɛyi wo ho ano afa. Wotumi sɛ videos mmienu wei ɛna ɛretwa agu wɔ social media papapa a yɛtam yɛ Atansi TV ahwɛfoɔ yɛntumi mfa nkame ma yɛde bɛso mo sɛ mo nso monhwɛ bi na afei montumi ntie bi. Na yɛka kyerɛ mo sɛ bɔ mmɔden asubscribe na afei tumi hyɛ na obi so ntumi nya bi nhwɛ. Numbers no frɛ na wone yɛntumi ndi dwa ɛsiane sɛ dwadie deɛ adeɛ a ɛhia paa. Nneɛma ne tɔn no sɛ bɛkɔ anim a na ɛwɔ dwadie a wɔbɛbɔ ho dawuro na afei amansan nyinaa atumi anya bi atumi ahwɛ na wɔn nso wɔatumi ahu baabi a wɔ daa da nyinaa frɛ na wo ne yɛn ntumi ndi dwa na yɛn nso ntumi mbɔ dwa no dawuro mfa ma wo. Me din a megye so yɛ Frank Kwaku Asante. Medaa sɛ wogyee berɛ ne adagye hwɛɛ me.